What a former my catcher and ye will be Nnim will be chere and then so said the moon in no. And near my baby and tragu and near my traguno and you see my catchers I had a such rebellions for but then Jimba so that's not say who tears me and offer baby a friend. Miss me dear dream I know a bit Johnny say we are. Mechia adofo more share more subscribe more share mania adofo nyina nyame nhira obi a aha ye kasa kire nyansa fiedie utia obefa ba bi afiri mu udi bi abo okotodwem ene dia ne no obeka me no obeka nsem a eye oman Ghana asem se de da bia meka no oman Ghana ye me no mienu ye kuro adom bi ne de ya nante ye de ya beduru ha ene ntina mechia wo sage force ade ye adimambadu me man hene no nana wonkwaso no watan konyafo anopai tie busua adofo nana echia wo bia se obeya so no watie asam no kure ya ye ba bekan asam no ne sai me de me lawyer akasa enipa bi no tie burochira sebe mpredua sa jimi pa be ba burochira nyansa bansua bi enti saafo yi ne matena se adwene ho ahu se e wo se kuro na ye wom se ye Germany ha se ye America aban eye Europe kuro bi aso no sa man na nipa no wo so no e wo se mu mpanimfo be ne di enti medie ma ye German de ba bi a wo bia no wo so ye de ho adwuma ene se me no hia ya telephone number edi di dwuma 01521 400 8110 mama Kaakyire FM asama me be kan ti fa telephone number no na wa frɛ ana wa send e de aba nipa bi nim ne na mabrochire ha akoa bi ene na America se me twero no bisa no ara abodam me bisa ne se oyo okay de ono so atwera bransa abodam ti bi hu se abodam so ampa efisa wo mo odam a won tena brochire enkopa brochire debt e wo ho brochire ka emfa nto Ghana ho eti so okwa hwehwe brochire ka de to Ghana ho de a na de ekoso Ghana no ne me ba kire wo a wotie brochire ha ama wo hu se adwene no sebisa wote sa bi dia no wadwene nya adwuma mpa ene sei me lawyer ka kire ma ka kire me lawyer se nipa bi ne na mabrochire de abrochire to Ghana na saafo na se ye me yama be kurom ne be kotena ho efise moa ne adom na e wo kurom ha no be hia bibiem mo ma ye nyina ye hwe me mo wa betie wasom o se de da bia me de anka kire ma se no kure ni hu a ye me nka nya asem o me mo odam ti asa no kure ni hu a me nka nya asem me mo wa betie akompreko e de pon no ye wo mo ye no be ba katachi a woni de alo nsusuo mansa no ham o ka no kure no so de obeka pa ogusu a o ka tu de ya so na tie de ono ane ma be maame adu asafo aka afa no ho tie wi ade ato so wai Chief of staff called me. I went there. Said, now this is what she's saying. I swear my mother's grave. Chief of staff gave me 120,000. Deposited in Agyapong Fidelity Bank account. Please, Abakuba, what do you know? So a lot has been done. Yes, I'm telling you. I put the money there in the Fidelity account. Ask her PA if what I'm saying is not the truth. But now we are in opposition. The way Adwa is treating the party is clearly showing that we are in opposition. That's land. Yeah. And this shouldn't be tolerated at all. You know, the chief of staff called, I went there. Said, now this is what she's saying. I swear my mother's grave. Chief of staff gave me 120,000. Deposited in Agyapong Fidelity Bank account. Please, Abakuba, what do you know? So a lot has been done. Yes, I'm telling you. I put the money there in the Fidelity account. Ask her PA if what I'm saying is not the truth. Now we are in opposition. Yo, asama wuti akompre ko Agyapong no. Ade, ya ma me frame o pale o chief of staff no. Or the $120,000 Emma de koto ono ane mama me adwasafo accounts of Fidelity o se de be bank na wa wuti abreti ha wadwuma wona mabonte kwase ase proye bi firi Ghana ba jimifo a wo so ti abreti ha no nam se wo hwehwe America ka wo de wo hwehwe German so niam a eye fon na wo de ya kire Ghana fo
na wonam kuro bi a wonam mu no wo kyerɛ sɛ aburokyire so baabi te sɛ Ghana no bisa wo ho sɛ minister bɛn ne wo aburokyire ha ne chief of staff bɛpagya 100,000 euros ɛde ato n'account mu ana ɔde ama okunu dada sɛ ɔfa nkoto n'account mu here Ghana ni a wote aburokyire a wadi ma wonim nyansa yi sɛ wonte ya tie di akompre ko Canada Japan waka eno nso nti no sɛ wote aburokyire ha ne wahu sɛ yakukuru sɛ ska ne so bi di ama MP president bi a eno so brabontere ne brabeka sɛ German kuro yi mu America kuro na wona mu ko jimi na wona America wa America debt e ko animu no America fo sɛ bakukuru ska atoto amanfo accounts mu a eno so bra ne beka Canada Japan ne mama mi o one ne ma ne begu America adu asafo a one Canada Japan ma no begu America ono agina America osa wote dome kwa benya mama adwa asafo mama adwa ne wato ama no ne mma suku na mo nana no be ko no ne monko bio MP na ni kuna ye ono amu aye no ne baba no ono so be minister wo Ghana ne baba e ma ne sebe ma me a woti bia moto no to sie eti wo wajitu nse daache wo ma na wo na bi e be ye de adwa asafo a aye ya na ne mma be ye bi ma me fo a moti dwama na no mo so amanfo ye mu interview aseto e ka kire so aburokyire ha ye te na mo so na ma aburokyire ye tuya to no munja jimi no nkwase akeka no aburokyire krom ha wonya adwuma e ma wo boso me ne nso no na to obi ese utuya krabate afrim aburokyire ha wonya adwuma na to obi ese utuya no bate e de afrim na wote Ghana wo do ho abeto obi ote aburokyire se aburokyire fo kra tuya to aburokyire fo tuya to a adwuma na oye no boso me nso ma na katuya nka mu dawo boso me nso e ma na katuya nka mu eti ya no mo ka asama munja adimi ni sa aburokyire mu ntuya to aburokyire mu nyesa aburokyire mfuturo moyo aburokyire nso onto me yenti atechem aburokyire obi nya haw e wa bra okoso di akire ni nua wo lawyer ne bedi amawo nipa no no wodi asem no so no so ni inside di afom no de wo so ye ma obi na wo be ya amawo enti Ghana fuei a mote Ghana ya mo de mo so mo wa aburokyire ha jimi nti mo wa aburokyire esande aburokyire ha niema eto Ghana ho se Ghana aburokyire de ka nti Ghana de ka Ghana kana be de no mo hwe nkuro ma abodoma hinkuro abo kwan sebe pagya sa 120,000 US dollars ya bunoma ni nyina akwane wo ho nyina timi ye e bunoma ni nyina akwane sa sika ni timi ye e man sesa poka e ma obi nya bi di twaduane di enti wo a wote aburokyire a wadwene nya adwuma wo a wote Ghana wadima wa wo de wo ye MPP ni wo ye NDC ni no me de ye ma enwo fa na si edu nketia me papa no John Dramani mama sa NDC baso ne be di sa ansamfo be di sa nkwasese we bia meka ho asem e gracia kura na se papa John Dramani mama e se mo nyame ya adon 2024 mo ba se mo twam e gracia e wo se mo twam e gracia mu e wo Ghana ho na obi abetena aba ne so na agi na obi akira de akọ pension ne pension pay kura ne sanka obi ba 4 years a no abedi post abaye ne ye wonabo o kwa base na kuku sika ma no na teacher ni akira de e da sebe uncompleted house ma ne dana o sikura na nya sika nwie adan Ghana mpadinfo adan senti sa ma me frem opare ba tane pa won so won akoma amanfo ma de da kwalebu ebi ni de G ebi ni de sunya hospitals ahodo mu ne mu private hospitals abanya kidney cancer yade pa obi wo ho be hu na anu akwala ba ma bi obi interview no ala be twa ne scandal ahoro be yeten be hu yade no boy yafo na ma hu ne mfenka sese nyina here what's Ghana frem ho say mo ye mpanyifo mo nana no nyina guabrekyire mo nana ba ne kosasa ito school ni bi wa wo nana te Ghana samfo parliament fo nyina ba wo ma be maso awo ba wo ma be ma awo asafo no be nana no mkura no obi enu ho abi ya wote Ghana ho ko school di wote Ghana so ko school a school a woko no ko ho na kokko bisa sabati mfuturo ma mo hwe ayi e de say East Legon ho school bi abaye na advert wo mo Ghana TV ni so no se wo ho school ho computers ahudo so na nkwara no ka e de be ko de be ba plate nkwara ni didi na hwe ba bi a wo bate na wo sa ni pay a wagimi ye wa kwagina wi aso no wato no de ama saafo no be nanan mo ne wakoto Canada Agyapong no akasa nanu ni video bi so
ana ni kuro mfo kuro nim de ha mo ono ani kuro masen ho edo so aka ana onim de ha mo ya moto aba ne de ma no ne ma nyina gu America ne ma nyina gu America woni adwa safo ya o kana sen ne ma no bente Ghana wo beti abrochire eti sa wote Ghana no wa wote dwam otono ntosi wote dwam otono nyaadwa wo otono ntoma wo otono bode ya banche ne se obi abegyina ho na san pipi ni papa bi nenam takwara de area ho na mai di na chi ai o de yeto e we de yeti ato eto de oye oto de oye na me hie wadwene nya aduma wate wadwene nya aduma wo na no me modua wo na bia no be ye minister da se wo je sa ato no tum dia ene ne ba kukuru sika dwanfo ma sa sika we be be cha ma obi a 5 million na 2 million kura na ka bi be sanaka amansesa aka enka sa sika na be kukuru dia ma adwasa fa na oni ba abaka ne dia baje unim ba abaka ne dia baje adwasafo anko ade no ono ma me frame opale no se wono nya sa sika na nka obepagya bi dia akoma se ye fa koto adwasafo ade nka obepagya se be fa bi nkoto adwasafo ade Ghana mpanimfo amugu parliament nyame betua mo ka mo bewu mako mo be yare so abre obi anu ho bewu yade ye bo wano wo because niam amoye no wutin kukuru sika wei wukukuru sika wei ne Ghana enipa nam de say guayara sabia nyampa na so nipa babasi akwo na onye sika po na yete abrochira ne be amanfo photo so atoso maami ya gba wu onye sika aka hospital ni ye send sika ne Ghana aban na nkasa wo sika ne kwase agimifo ma ba bi anadwene nya adwuma na ono nam abrochira ha se na ya ade oti edisi do fitiefi so oti tiefi so adwuma we mu na amanfo so ekoho eye sika pa koke ya brochire sika koke pa ni toilet so tena saa maame na anu no oje na nado ho no obo atwede tiefi so obo tiefi so ho atwede opa ohuta na nado otie brochire ha tiefi na modi amote Ghana ha ye popa ma abrofo tubini no eye brochirefo ma no ene mema nyina koke sika pa no sika mu oduru pa no tiefi sofo ma no sika ba wanya bini nti maame na ohu Ghana na ado no wonka kire de sese na ado do obebie store kora ma na obegye tiefi no ho aba se maame no obegye tiefi na wote so disi do fo ho no so obegya so tena aba eye kwansi o eye kwans ni betua na so mumi sa maame de say na do do be hyehye ntoma apata kora ma na onje tiefi no ho ma fi se be bo ho atwede wate na wote aburochire na se wo aburochire ha wote wo ahoto wo asundue mo hwe na anu nsu ahodo ne mframa Germany ha adan abu cars ya sei hwan ne da ne car ne insurance for entoma no de abo se insurance for ya benye ma no hwan ne da dan a wote mframa pa so a oda so ti abontena na oda hotel ba bada na bu abanye si bada ne de amabe mo hwe na anu kuro no ayi at the same obi sika wono ope a ode ka akọ plastic room ano begu hotel afedi be ye be interview aba market say ono be ye 3 weeks ye ayekọ ayinie oda ba bi na yire da ba bi na wo de ho abeto abrochire ha wo de Ghana na wote no na so de abeto ha ne wunua na agim ote abrochire na onwene wo ho no na ono so de atoto say abrochire ha kora no oha wo ha abrochire ha de owo ha no na ono ane bone de adi nti na owo ne ha apart from so obi aba onya akrata abrochire kuro bi aso obi ba abrochire na onya akrata a magi atum so wo hawo so obi ba abrochire onya akrata a magi atum so wo hawo efisa abrochire krata no sabe ene da fam unya bi wie so a na wo ho ato unya abrochire krata wi a wo ho ato mpo kuro ha yete no so obi tia na oni krata na oyare da abontena aban be fa na hwe no no wi a asem owo ne na aka Ghana bi kitasika kura wonya yade ampa so kura na endwodo no ho ma be hwe no obi kitasika no onya yade ampa so na Canada Agyapong asane me ma watie bi nware me ma watie bi Canada Agyapong akompreko ono a kasa nanum ono a aka wiase nyina ate ono a nanum sane yira adwasafo a ono a kasa nanum muntie zama wo ka no pese wutie bi pese wutie biem se ne be on betimi apasi elevi no asemi arewo emba parliament ema bibia MP before ne boy fupa
and no address for one in my papa and the casa so say mamina feeling life because we a cabinet minister, we a minister for women and children affairs. Now upe post upe deputy majority leader. That is what feeling in life. It's you in your car in say me casa ye. Where near to and ya Kennedy Japan Sabe Casabio. Or Sena Chief of Staff. I'm on $120,000. So Fanco deposit the fidelity account of Adrasafo. $120,000. Mamia Canasemi. Or your parliamentarian don't come here for actual by unison represent you. Or Yare or Kowoye. Minim so that's so Yarea. And I can Japan who know TikTok say or sour TikTok. And no chances on per parliament bar only on free parliament. Now uncle contest TikTok no winnie election ho. Et in tia Kennedy Japan Maya TCC and say Chief of Staff Emman $120,000. Emo de kotu or the kotu address for fidelity account. Ose the Kennedy kotu. The Kennedy na the kind or say Chief of Staff a man $120,000 man de kotu. Fidelity account. Na what to say? Benji levy to Ghana nisika. Nti ba me frame up ale no so no ane botton sika. Ko be ku sika no. Se ma me frame up ale no no ane botton sika. Obeja na busuafo ho, obeja ne nananom ho. Na kukuru sika no. Na de akoto ma adwasafo a. Onyame betua mokawati. Mo de mu bewu akọ. Na nka mo nya ani abehwe mo chia. Mo nya ani abehwe mo chia. Nka mo behu de besi wachire. Say ba akofo kukuru sika we 120,000 you. Na 120,000 Ghana cedis kura say nyesika ketwa. Say ye cedis kura na enye sika ketwa be de o ma ba akofo na nkura ahodo amanfo ma egwa ya resabia da fam. Amanfo ma nya kidney problem ne benya sika pomfa nko dialysis enkoda enye entraduro kura no. Obi benya cancer onye sika kura ntraduro ekura tu obi onye sika kura ntraduro mfa miya so adan Ghana mpanifo adan na mutimu yade ama ne yeyasa mutimu yade ama ne yeyasa na fedi onu momo onye ebone no ne motumari sa ho kasa afedi amu amati Canada Japan na eka o wenya NDC fo na eka o na ma asore se ye papa tamel se wo okohwehwe ni funu mu wo ye mmoa wate mpanifo amote ho sa na mo fa sa adwene mo ye mmoa wate obi awu ni wuo no mo okohwehwe mo amu nkrofo awu de mo nhwehwe mo busuafo awu ene de mo nhwehwe atamosi wuo no mo be hwehwe mo nkohwehwe adwasafo asika ni we se mo pa adwuma yesa na mo ya o mamma pasa no mo nkohwehwe adwasafo asika ni Ghana for yam panimfo no hu mo ma ye nyina yan kan kire awurade so ne beni awurade de beni na Ghana panimfo de media no na maka kire mo ne se me se NDC beba ba mu ebedi sansamfo we bi me mfa ne ho nche no eti Ghana for mo ma ye ntina se ne ye nwene ekwasiafo na mote aburochire no wo behu so obi aye video ejira baabi wo de asende na fama me na sa nipa ro obekọ ni krom Ghana so obi do de aburochire ha beto Ghana ye Germany nkure bia me lawyer da me mpe photo ni bi no hye me mpe video ni bi no hye me de America de akire no na wo akọ na wo ti America no unti Germany ha na uti Germany ha nka lawyer no be frɛ wo na ebisa say sa debt no a be de ato ho no se wo hu nwuma so abaye de ntu kwa na nka ono abisa bisa wo de enti a wo so wo ye no na ono so akire de enti asa aka no wo ho ntu ko okuro ma sika ba ebo no wo ho ka no ne ye de ahye betua be de atua be ho aka be de atua be ho aka wasiafo mo tikuro ha mo mema katachie kura mo abawo mo makura mo nhwe mo abegyina ha nante a video say America kura deka America ban ni be kukuru sika de ama ba akofo so onye nkodi ukuro Ghana ho no kwasia ka kire Ghana mpadinfo no se benja ankwasea se ni chibi ni ama na be ye no wate kukuru sika wo ma ame opare ba basia ma me ntu ye mo nhwe na amanfo manam kwa ho atonu nsuo amanfo manam kwa ne ho esresre sika
adan obi asɔre kra sɛ bi gyapo onya kyɛ sɛ ɛnɛ kura atra ma nne gya kora no ahiafo nyina so bidie benya sika kora nkoto bidie no aduane ni adan ti a ɔmammo bɔne nti o kaka abɛyɛ nka adan ti na wɔsɛm yɛ saa Ghana mpanimfo yi onyame de mo akatua nam o mo akatua nam nyame ɔde mo akatua nam Nyankopɔn de mo akatua nam na Ghana mpanimfo mo yɛ ade ate nsunumu mo yɛ ade ate akoma sɛnti mpanimfo party sɛ ministers mo te hɔ na obi ɔno abɛtena de sɛ bɛdi sɛ minister mo pep abane dia mo sere sɛ bɛntoma mo kɔpa abana na mo sere sɛ bɛntoma mo bɛtoma mo wie dia wo gyina America esa na wukunu so agye sika wukunu dada agye sika koto waka nsu na wo maame freme opare watena ho se ben kantre amanfo se ben gi 11 tum maame nyame no bedi wate maame freme opale nyame betua wo ka tua wo nana na nka so anyina ade we ya waye no nyame betua wo ka maame nyame betua wo ka wate maame freme opare nyame betua wo ka meme nkuro do man nkuro kohokɔ hya aboabo kwan kohokɔ hya aboabo kwan papa kwa kwa di mama enu so no te wo ho bi unyina sabu ye minister for MP ukro do ma hinkro kwan aboabo ekwan no wo yanko ba kukuru sika we ncheni efu e nwa cha di awie nyame betua mo ka maako ene ne yaka no di mpa yes na honya o da mpa ne be boje ne so ne nwuma ne de bi okam ne ya ne ma de no no me ne de yankomo ne nwuma ne bi akam nti eso santan ne nani obeten ne adwuma pa wo beye no ene ne de wo bekɔ me ewiase wahu obi osu afre nyame a onka kire awrade se awrade de waye no odwoma ma ho ye bi ma me ensem pa MPP fo mo kan ye kyekere so aye semu ekukuru se sika wo bi de kɔto NDC ni bi account mu a kase se nkagya atom mo amo ya mo suma mo ka Captain Smart kan nsem ejei nne okohu se dwoma ma oni dani bi ya wo Dubai no nne akwesi sen abura nya sepura yakura atwempena ono kura wo bada na chisan atwempena na se dwoma ama tiwei ene ne nkasa dwoma ama do ba wale dira nan aka ne dira lode na ho a obe wale maame yesa aka ne dira ho nan a o deserve wo betimi awade asambiri mai kura no na yire sen teacher ni asabi ono kira de kura na yire sen de wono so ankira de oni adwuma bia ya odo afuo ono so na yire sen nti se dwoma ama do ba wale nan pa na papa we sa akwatwempro mo de amu ni mu ye Canada Agyapong wie last minute ne photos awa wodi abo video bi ama enso no hwensam amokaye we de ono a Canada Agyapong de ma me opare bisika na mana kotum enti Ghana for muntu freedom fighters for some ko ma me frem opare ho na mo koyire ma me ne se ba bi asika ni biguru on se sa de aka mfa ma mo e wo se freedom fighters for mo koyire ma me frem opare se sika ne ba bi ade aka wo bia no on fa ma mo na mo fanya Ghana yie na yankwase asem ayabayisam yansamfo sa ban sika yebe kukuru di ama obi ono te aburekire ote okunu nchane se omra parliament parliament wo no be den parliament wo se be se be nyansa sem be no mo ye no ho parliament ho na mote no asem be pa no mo ka mo odura eho hia ntikuro obi te aburekire a parliament wo no de mo ye hia to sa adwasafo akura hu sam kwasasa ne motu wedi wodofo ene de amede ubesi ni wate unu aba mama ka akire ni we de anya obi awu akompre kwa Agyapong onu a na oka se ne yire dada ne maame frem opara kukuru sika $120,000 or de akoto na kansu nti Ghana fo se mo betu ya 11 na eye mo amudegirede ne mu nua no so abagima bete aburuchire no akwa gimfo bi na America ada America kura be debt yakwa animu nti sa aka no mu misa sa akwa ne se America so baby abapagya sika ede ato minister bi account no eno so onkoye na onfa mra bontire meda se unu ya ba mama ka akire ni aha yakasa kire nyansa adwene obi ni ma obi kire Germany no di nkomo nyina wie ono wotiti ba de obeka kire wa ne se choose vedazen meda se bebre share video na kwako obi so nsa ati that's it. Rachel.
Yeah.